entro bebre ho ya kan fa afukese ho ena wo ye kwadwofo o nko gym unye sei tire wafuso ene no kwasem e wafukese ho no me no obeche enti ji akonwa wa wafuso unum obi ya na fuso a video yi share ma no. Yo orofo me mo wakwaba Diva Ezra Wellness Jubedi so me dinde Lady Salome me your nurse me say certified functional nutrition counselor efukese enya akwadworo ene deba de woman say ye nipadua no eye hormones ene control yen hormone eye chi a nyame de gu nipadua no se be ye nipadua no be ye dwumadie bebre. Ehweso ne sen se ba se enkwala owo oba ne bema wo se wo nyina ya adekro enso ba se wo dru obebu wonsa ne niam na obo se hormones gu mojanum na ama oba ne nipadua na dane ne nofo abobo ne hips aba bema nso ne bo atere na afi ne minimu ayekese eye hormones enti no se wo be yekese ana se wo be lose weight no eye hormone ne control. Eti wa wafuso enya kwadworo na emom eye hormone baako a wosoro wo mogya mu a ye friend se insulin eno nti na ama wafu na yekese na wo ye bibia nso entimi nkofom efise sa hormone na ye friend se insulin wosoro emma wo nipadua na to srade safoa ne punum enti emfa ho ne wo beye wo nipadua ne ntimi mfa srade ne nya adwuma. Enti wafuso enso didi wie ya enchekra na komode efrise wadwene no se udidi a esichire ne ntime nkọ wadwene no bisa adwene ne ntime mfa glucose ne nya adwuma yi eti adwene ne tiam se komde na wo pe bibie di wo woni se udidi ye ncheye wodwene ho a wonte ase nanso so insulin ne wosoro a wontime nhye wo ho so da bia na wudidi na wofu no kasia na eye insulin so wasra wudidi a wo so wudidi wi na ho nyina ye wo mre wo se ekoso sa nti wudidi wi kura wontime nya wo ho hwe ani insulin e wasoro enu nti na onipadua ne mu ye osa enu nti na wafu no wo ho enti den na wo beye edi nkan se insulin ne wasoro e wasa wo ma ne bafo se insulin na amafo mu a emfa ho ne gema obekọ wafu no entime ntwe eti edi nkan hwese yen Ghana nuana no emo bayre menken fufuo benku ni nyina obeyi afri waduane mu ansa Salome den na medi ubedi atosode cabbage nkunuma nyadoa broccoli cauliflower nkontomri se busua no wahwe me da bia enso subscribe to channel so subscribe wa ema YouTube hu se adwuma meye no nipa energy ho na opushi video ko out ema Ghana fo nyina enya apomodin enti se wahwe me abedru sampempen so ya bomode na subscribe to channel na share video yi ema wonu Ghana ni bi na Ghana fo nyina genya apomodin ewo wiase afana nyina mera wase se wa subscribe yento video ne so etoso mienu enam abusua no fish chicken beef turkey remunam aponche dwanam sardines abusua no so eno ene atosode no ena wobedi afei so wodi anwa papa beba waduanem ebiti se enwo coconut oil adwonwo olive oil anwa eye papa sa no so de beba waduanem Salome na anwa ema menye kese anokose me wom ne se enuane e wo wiase no ye wo enuane no miensa eye carbohydrates anase eye banku abusua ena ye wo enam abusua ena ye wo anwa abusua se aduane miensa ne ebema insulin akosoro kese pa wo mojanum ne ye carbohydrate ne toso biem ene protein na anwa de emma insulin kosoro kra enti na abra opese wafu ne twe no wodi wani besi protein ene vegetable ne so ubedi ne be na awotwe mienu na awotwe miensa
Uhu se nneɛma ekofom wofu na saase etwe a. Afa obetimi de Ghana aduane ne bia ba waduan wabrabom. Empre baako dako. Obi wo okra wo so ojai Ghana aduane ne nyina di pe bosome miensa. Ne wadi protein vegetables ya kosi se wofu no ebeba fam. Efi se insulin ne ba fam a wofu no ebetwe. Eto so mienu. Wodi akonche ne beba wabrabom. Empeso ne mpeso. Efi se wonni di ya insulin bekofom. Insulin kofoma wofu no ebetwe. Eto so miensa. Ubema wonna ho ahia. Efi se wanna anajo a ade chi a emma wadwene mu entimi na ho yenti da bia ne nuane a wudi no mare ne kosoro. Ni nyina na ma insulin kosoro. Wanna anajo a emma onipadua ne de hormones a emma komode okasi gu mogya anu ade kye ne saye ne ntino emma wudidi bebrebe ma insulin ekosoro. Afei nso wodi adwendwene beto ho. Efisa adwendwene wo soro a eno nso so ma insulin kosoro. Enti wa wafu so waye bibi a entimi nkon. Bo modern se wodi nsem a mekan bi betoto akwan mu. Na enche kora baba beka se lady de wo ka ne ye ne kware. Se waye bibi asa wo pese wo twe. Wa bo modern a wo ntime ntwe. Woni maduane a wo bedidi a. Ene ma won sanka me 90 days metabolic reset planner. Eda description yi ase. Na won saka ebe kire wo de ubedi bosome miensa ebe so won sa kire wo anopa ubedi we awia bedi we anwumro bedi we wo de saa ne toto akwan mu a bosome miensa achi no obo wo se wafu no ebe ba fom na abeba na obeka se Lady Salome nyame onhira se wodi Lady Salome achi na what try bibia na wontime ntwe but wodi me hyehyɛ yi so no watimi atwe a bommoden na fa belly fat eto comment num na obi a ohwe me video a edikan no ohun sa sama rayi ken me de toto akwan mu a ebeboa me meda wase so anya adaaje no wahwe me enche kra wo be share wura Salome bio.